Ananse hyiaa ɔwɔ wɔ bepɔ so a na ɔredi gɔbɛ. Na kɔm de Ananse nti ɔfaa adwene. Ɔka kyerɛɛ ɔwɔ sɛ, Ɔwɔ, ɛhɛn ɔwɔ, wonim biribi? Mewɔ ahintasɛm a ɛde sika bebree bɛbrɛ wo. Block a block, sikadan ma a sikadan ma. Saa asɛm yi sɛ meka kyerɛ wo seesei a, wobɛdane sikani. Ɛhɛn Ananse, ka kyerɛ me ɛ, m'aso kyerɛ w'asɛm no so. Ananse ka kyerɛɛ no sɛ, ahintasɛm no yɛ duru nti fa wo gɔbɛ no si fam na menkyerɛ wo. Ntɛm no ara ɔwɔ de gɔbɛ no sii fam. Ananse toaa so. Afei fa wo ho kyekyere dua yi ho. Ɔwɔ bɔɔ ne ti kose koli ɛna ɔde ne ho kyekyeree dua no so. Ɔwɔ wiee pɛ na Ananse bɔɔ ne pɔ dendeenden. Ɔkɔtoo no ne dua no nyinaa too ɛpo mu. Afei ɔtam ɔwɔ gɔbɛ no guan kɔe. Adesua a ɛwɔ mu ne sɛ, mfa wo gyidi nhyɛ nnipa mu ntɛm saa. Kwaterekwase ɔbɛma wo ntama a tie ne dzin.